Abusia ya mamu nyina kwa aba edeba attention TV so. Ensem bi ekoso wo maimu na yene mu eba bedi ho nkomun. Ye nyina ye nim se na wotwe mu de Ghana celebrities wo mu ye omo ho bi pa. Wo mo se wo mo na celebrities e wo Ghana ha nti ye nto nyemo mfre wo mo no. Wo mo ye omo ho bi. Kabe aye se Ghana ha de celebrities no. De bia no obi ene obi ewo asem. Na de aba beto mu ene se na wotwe mu no ya de a Snapchat screenshots bi ene nam social media kasa ede fa se wa amihe oye adwuma ewo GH1 ababa wa so no se wa amihe ne ho nsem je se oni politicians da ene de yekeka ho na eno ena A+ ayen A+ ya na obonwum a eba na manyosem a obehunu no se wodna no otum bisa so ena eba na entertainment industry no so wodi mu akotin ye pa. A+ say wono de asobo no wode bebo Abena Korkor. Abena Korkor nso ni A+ na say wo mo ma wo mo homene so a na enya asem keto akora. Enti A+ say Abena Korkor no wo ye obi a wono mu wi obonsam ta wa bi no wono na wokonom wi a na wahyeda ye ne ho se ne wanya bipolar no na wo keka ensem ehu hia. Enti wono ena etimi de sa Snapchat screenshot ye fa se wa amihe ho no aba emonten so epese wodi gu ababa wa no animase na A+ ne Instagram post ena wo chiro ye se wa amihe woda wona kra esan se ebinom ene empenimfo ni bi deda no munya sika wo mo de akwakoto wi na emumo no se wa amihe de wodi empenimfo ne deda wodi to Range Rover de ye japade enti woda wona no de esobo no wonfa ma obi ode bebo ya no mu a wo munya sika wo mo de koto wi ennom ne bom ani so na wa betena social media na ma create fake accounts akeka ensemfon na wo mo atwa entronso ato manfo so enti sa nkrofo no a wo mo ayom ho so mo bipolar no wo mo eno de sobo no ebebo me wo mu se wantro Abena Korkor din e woni post ni mu de nanso ye nyina yenim se Ghana ha de ye ka baba wa wo se o bipolar da bia no wo de ensem to nkrofo so a na eno Abena Korkor enti ensem we so ena na twagu na A+ ensem ni wi otro de to Instagram no eno bi ena mani gu so a mo hwe no sansem krona mu no nso no post no eba emonten so de fa se wa amihe ho no na ba ko twese wone former education minister say wono na ye energy minister Honorable Matthew Opoku Prempe a ye bone mra ne se napo wono se wa amihe no ene papa no akoda ama nam so krampo ma nyinsen bae na nyinsen ne bae no se wa amihe ekoje papa ne sika 2000 Ghana cedis se wode ko akoye abortion ama nyinsen no atimi afri ho afia Tvgh ahwampam je no no so de nano atosa ensem yi mu bi afia Tvgh say Honorable napo womra meyi nano emfasa asem ehu se yampa se nyampa womra meyi nano fa ho enya sa de Ghana fo nyina ebe frɛ no Honorable abortion na wo mu akoya manyofo no mu nya sika se wo mu de be ye oman ni ye no wo mu de ye ema aya sese bi manimu a eyie enti no Honorable napo mra monten so wo meka samfa hom esan se mpempi no se ya nsem bi sen ba efa empenimfu a wo mu oman mu ho a no ma hyeda ayi omani se ye meka hwemfa ho se fia Tvgh se Honorable Matthew Opoku Prempe napo bra bonten so sa screenshots ya efa wo de se wa amihe ho aba monten so e kire se woni ababa wa no kura ahia enapen amenam so emanyinsen bi kobaaye wo beje ho 2000 Ghana cedis e de koya abortion no bra ne be kire mu be yiwa no efa sa ensem ne ho enya sa de wo no be gina Ghana fu nyina anam se ye be fra no abo abortion no be make sure se wo be bo hu dedaa ama Ghana fu age sa din no e de atom